Too much GH. Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH. Etiefo ene ahwefo akwaba shonko enkoma obibia ene dey nso munya ba musumfo mesika na mede nsemu a circulate wo man mu agigon ba beso mu yenna sendra de awrewusem si wo Ghana ha ye parliament members of parliament impenifo a wo muni mode wo muni mombra ye pray yensusu bone emfa ma wo acting like embofra e wo parliament na chese ye na ye bedu no kware eye video e call viral ube hu se eye impenifo ni bi ebi ku karat ye mame honorable our council onu kra de wo giran fifi a wasi want na say ye hu se ye mame ni bi honorable asla wonu kra nso de wote eye member of parliament ba ko so a che se ebi twi ballot paper no na ebi nso kukuru boss ni na emu no ne ye wonwa kra mpo a efa eye honorable Kennedy Agyapong won say yinna nim se Ghana ha ye papa we oye kanewu oye controversial wonu de agisi wenhu na ekoba se promotion ekoso wo parliament heja ni gidigidi we nyina Ghana fo ehu ye papa yi se wonu wo ka action omo mu take action ne wo ana wo ka bibi ana wo keka ne ho ewo eye ntawantawa na esi wo ho no ama Ghana fo bobo hu eye omunwanwa papa na ama Ghana fo dodo na asusu se ye papa se ne ekoba ye a che se wenchi maintain ma wasi kwaso na honorable Kennedy Agyapong member of parliament for Asin Central wosum na no na wan ka hwende de ebi susu se ye abatu na ankwama MPP ba ko se ye ne nia yanto no ana yetuma ye amanyoko NDC no papa honorable Kennedy Agyapong no woni mu be na Ghana fo ensiwa ebi mu so adwen kire se ye papa ti ana woti wa ye di na observers are worried enti omu de enyo mu wan se be kakrampo honorable Kennedy Agyapong onu obeba out onu ani TV show hot seat so ni ya woye no no wabeka na adwen wo ho papa na ni nemu no mepese mede betu dwa comment dudu na Ghana for dudu na emeki de atu dwa na etiefo yenko ensem ni mu comment ba ko betu dwa ne say Kennedy go fire them opa che se honorable ya waye din se na me kire mu kane no waye din ni nyina che so information or observing enya evidence se na wokotena ni show no so a wetumi adesi omupa na ebi nso comment a womode ba ene say before the end of this 8th parliament will end there will be slaps opa che se before a parliament show no just bibia beba na wie ye no just slabs there ye slabs condemnation slabs atemudidie slabs dudu na ebenye bipa leti for Ghana for gusu kire o maje ebi nso say Kennedy Agyapong will soon tell us who told Carlos and Hinkra to go for the ballot box. My God, Ghana for kasa etwampoa etiefo na metu aso fi se comment ni de anu ohye ebi nso nsem a wo de tu dwa ne se Kennedy Agyapong no dey do anything for them. He go wait them finish then he go there he TV top say this and that just ono so bo abaso say honorable Kennedy Agyapong ono de enya de obe make comment obe ka hwe na mo wi a nyo woka nyina obe kwa akoka wo ni show so say na mdi kambo boss so no na tiefo nkofo koso ja o madwen kire ebi nso say won't be shocked if Kennedy Agyapong who voted for our party's choice MPP party be disgraceful wonu nso adwen kire ni say enye ne wonwa say aba che say NPP for ni bitoma amanyoko NDC for speaker of parliament no honorable Kennedy Agyapong onimu hu bi na etiefo yentu a adwenkire no so ebi nso ka say
So nobody was able to sit on Kennedy Agyapong's seat. I understand cause every MP get and seat o. Ọba kyerɛ sɛ nti Honourable Kennedy Agyapong ne seat ne deɛ obi anu a otimi tena so ana wa wo hwɛ yɛ papa yi the way ɔyɛ ne nneɛma ne the way ɔka n'asɛm ne the way ɔbɔ wo to wa wɔmfa nkyɛw a kɔtena ne seat so na ɛhwɛ Ghanafoɔ no bi nso adwenkyerɛ no no na etiefoɔ ne nyinaa mu no mefa adwenkyerɛ a kyɛ sɛ ɛtɔ so ɛmfa nto dwa na yɛmfa ɛyɛ adwenkyerɛ nso ɛnhyehyɛ so na ne ɛtɔ so no bi nso sɛ what day Kennedy Agyapong right now be say the president-elect go swear in successfully. After that, all those who misbehaved yesterday night go hear dema tree for air. Etiefoɔ no nso susu sɛ Honourable din a wayɛ nyinaa no kyerɛ sɛ ne team po nyinaa ne sɛ wɔn botaeɛ a wɔn de te parliament saa mmerɛ na ɛbɛbɛm ɛne sɛ speaker of parliament yɛbɛtumi ayi ne successfully na ɛyɛ inauguration so a ɛkɔ so no bɛtumi akɔ so successfully na emu ɔmo bɔ ɔmɔde agye mi sɛbɛsɛbɛ ɔmo gye mi wɔ mo ho na wɔn adwene sɛ ɔmo yɛ honourables ɔmo adwene sɛ mbrɛ nyinaa hyɛ ɔmo nsa na ɔmo nso na ɔmo si mbra no a ɔmo misbehave na ekyire no wɔne wɔn adele paa ɛwɔ ɛyɛ ne TV show ne so na ne nyinaa mu ahwɛfoɔ ne etiefoɔ megye di sɛ wɔn nso a ɛyɛ ambaso nsɛm yi abɛtɔ wɔ apo no so no wɔn nso wɔ adwenkyerɛ bɔmɔden gya wɔ adwenkyerɛ to comment section wɔ afei wɔn subscribe yɛ ato wɔn na wɔn subscribe sɛ na ɛbɛyɛ adwumadi bi a yɛde bɛto mu nso nsa bɛtumi aka bi na watumi akyerɛ wɔ adwene na afei wo like share ɛpɛmoti ɛyɛ channel wei ɛne de yɛ mu nuaba mo somfoɔ mesikaw na mede nkitaho yi ɛbɛso mo aha ɛna mebɛma me kwan na mede mo asida so ne yɛbɛsan ahyia makra mo. The major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much gh on say me kan ye nye ne bone pa ne kase ye pe wo wiase ya asondin ti na adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomoden na be hwe too much gh be hwe ne subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne yama papa a wo pe ahwe nyame hyira na ewura.